Asante Kotoko Society, Research, and our so Asante My Community Foundation Mompenifo, a friends and trophy and share mo, Nanu Kumasi, Edinson B. Atuja. Nenya Nafa Asante Mantemu, her box site, a PMO, a win and in Potemo. Was so share, NDC ne MPP a buying a day. Box site no, grow a topre. Ne senti one more homene so. Nania esese wode to a eyeye no omfanto anyesa obetin tesukoko ede akire wo mo enkotie nsem a empanifo yi ede tudwa asemi yetietitia ye nyame odomanko achede a ode ache wo nyinahine no yeti nyinahine box site ho asem no nya ne ba wo mo yedek no start ye wo mo etrocho ne ma ye frɛ ose JD former MPN ye ne didi nkomo bebre na esi o esuhia yeta no ose de ye na ye enti mu na munnim the quantum of bauxite e from home mo se edoso pa na bauxite no nso eya ahodo miensa na wo Ghana ha awaso de me yetu ye kura na maame ya abaya abepemane na we so de yaka eda ho ye ne ye elementary geography ni yakeka kire wo ho na bre na du sese ye de yedi na company ese ye ototon na de nso no so di bia ya na ye de eye enti yenuanom bi nso so akeka wo mu nia adesua wo mu sua niema ndia wo mu wo wahwe nkrata ni mu ahu se efata akoduru se parliament no kwa aduru ho ya faare na yeyi abeto floor of parliament na ne oye ohwe the business for a particular city no de aba no ense bia so nti no na ye sre ye need to ye ni agyan ye sre se yanu ya na de beka yesere mu yensu didi eye ena de sa Asante Bauxite Limited for yi kikan o mutu a ahodenfo no ye sha ase no no nipa no se ye fa wa ha emu adu o twede ombeye ye ne a ye tete bro no so ho se de omunsu benye bibia ye den edi because ye tu he ya enya de a wa odo banche ho obitima ye den ado iti obefa wo we dey sa asempa because ebo wa obekọ na adwuma bi wo won nipa na ye nenam ho no ye ma obi enye bi eno da nche ne a ye cha aban gina 30%. Ghana ya titi contract ni bi kra bi o kra na aban de 10% na ontimi wo ye den unim tu so na ot so na komo de wo nya hwe okomo ni bi de nkwara kakra bi nya adwuma enti na ga e de amoase na amosa bi so na ya gene saa we die ye ne ayi nuanom omsi 30%. Ya say yi 10% ato ho a say wo ya bibi be say bibi beto chima na ye de asiesie enti we nya ade a obi nko a na ebefa ni nyina akodi eno da nche ne a me de wo masate fund a eno de e de beboaboa ye ho si hia school dan a fund no ye ni nyina na ye di scan 3% na ye di gum na ye di gum na ye di gum na ye di gum enti say mpasa so na school da so apa enya afi na school da no so apa oni it is your development e bi wo ha say yakoye hospitals schools no mu di bia ya amaye eno da nche ne a wo mo se ye metu netie no entwoma kokko kama no ye metu emfamfro suhyen enkwa abruchiri ye noa so wa ha amana koduru baabi a wodi ye adwuma aye den eyi baabi a omo beye no na wo hwe bauxite no ne ye wo sa abro no ya ye bo so nyina hini de ye ka nyina enya asase keto eda ho ade no ekuro kese pa na ye be chichi wo ho adwuma ye fo we so obi akọ tema village ho na wa wo be hu de make eno kra ya kitu abi no wo kwa wo se ye kuromu a na ya chichire enti refinery ni de let us say ye kuromu a obi ye garden boy obenya adwuma wo ho obi epe watchman ya obenya adwuma wo ho enti yesere sa we no kra na ehemu no ena etwa ye yikura se let's say you anu aso mbe ye sa de wo ho de a ye nya break kakra because ade no ya hwe ni ya
Ye ti mamu. Ye hu sese nka wo wade emiensa ka de so paa no. Ene ye boabo anketo anu nyina no ne ye de ayede abeka. Saa ne nyame bo na de. Eyi ensuo sube ofi entimentini mebom ono na be kwa akọbọ odem na woda ebebom dia ene ese ne wo ma ti ho ni nyina ebe yira fa wo mo nti nketwa na ekọbọ kesie mu we de eti ye na ye wi aye koye refinery no wo awaso na ye de kakraka ni nyina ya soa e de eno kwa se ya akomu nti yesrewo se company no a aban nim diefo ahwe ne nkrata mu nyina amgi atum se eye ama ye de koto parliament anim no parliament de wo bo na amane a wo faare a te se wo no obi twi man so no wa faare na ye mfe case ni kura na yakase wadifo anase wo adifo we de ye mfre ana yakase hyase ye adwuma so eno de ebamudi a wanhwe yi a na se ekoni se ya na ekina ye hu se obi fufuro bi ne nam ho a na e on de ye den so ena ya na de ekinye ene tutu yi hia sa de no bi de wo mo a krachefo no abanji o mu di wo mo nwoma o mu ti nyame abo o mu tipa amo ma hwe mu no mo yin krata ne mfiri de mo meto parliament na parliament kan ye no e be 10 minutes ade ye na ye wi no mo so ahyase na obi a ope bre bi aboro ono so kwa wanya baade ni bi aye den aye na se ye eyi na sa plant na ade na be firi mu aba obi epebi anane no de aye ne da ase okwa obeto bi ene no so de yetimi e process ni bebre egu wo kra de wo form na sa no eno de ehwe ni ya na da so wo wa aye den ye ton na nkakrakra nti enu ne hia ye first de aye kan aye na no mso wo mo wo refine ni bi wo nkran nti ye hu document ni na say na ene na ye betumi ha na case kakra wo de be fura konkran asa akotre refine titi ho de bi kitu obi no mu no nene ade na wonye no wo ho no me ho no nye kru kese na ye nkoye nim e na Asante Bauxite Limited fui a capture o ma de no mu so ene mam keka ye nyina o se asase no so ye bebo ho bai ti se ye ne a wo ba bi a galamsey na ye yi no wona mo anyame e na ane ne nam this are the this o sha ase to Methodist for dum no near man God to be because in so to wo ye mfum so na wo petira ye hu akiri kwan bi ene anum ntie no na ye frɛ we ayi titi dia ono ne pen ehunu se papa we ene na adwuma ye fuwe wo mo adwuma kuye a wo mati wo mbeti ma yesa adwuma we wo mo na wo mo afrɛ wo mo age wo mo nkrata ene wo ma hwe mu anu mo hu se ampa we die ye de kire parliament a eye den eyi parliament 8 ko parliament 9 eno si ya hwe ya first rise no omukoba kukuru batu ani na chese 4 years ni atwam 2 years ne ekoya na aye ba ti ewri yesre wo mu nsa no aye de hye nku no eno a na ye den ye de tie ye wo man mu hai na no ya na amanfo start galamsey ni bi wosrim ni ade obi enim se gold de oboase ene takwa you see gold house wa ye nsi ni takwa se ye de ye man ye nsi ni kuma se ye nsi ni nkan gold be na ho de obo akonhoma no wa mea ekina obemuna de omadie ni de emoa na de ni de omuni nko na we pa de asam papa fata ye nsu bia ye se de anyi kai ye se ofin hunsu no eno ade de no amadwa ye abada da no peso FPP omo baye chenchire omo kwa akosi refinery no ewo chebi na wo betu bauxite emudududu e de ase ye kwai na adoko chebi na ye de hu futuro no ebo ye wonye NDC fo so baye a omo so susu ya ze omo kwa akosi refinery no ewo awaso na no so maba abefa bauxite na firi nyanyi e de akọ o ka se friends ye de kwa awaso a ewo ye Ghana nyanyi no so ye Ghana e na ho so na no agudia no ewo
enti asase yɛtena hɔ na obi betu na ho futuro ɛbɔ yɛn na ho ɛba ho ayi dɛ adodɔdeɛ no de a na ɛkɔ baabi foforɔ ɛno ti sɛ yɛsi so dua sɛ aban no wɔnyɛ ready sɛ ɔba besi refinery sɛdeɛ Asante Bauxite Limited ayɛ ready sɛ ɔbɛsi refinery no ɔmafa process no nyinaa akoduru sɛ ɔwɔ sɛ parliament ratify kwa yɛsi afi mu bosumi sɛ ni yɛnsa yɛkɔ nan ni yɛakaakaaka obiara enti sɛ ɔmo mpene ɛma Asante Bauxite ɛmɛhyɛ adwuma no ase na ɔmo nsi refinery no ɛma ho mfasoɔ ɛma nyanyini ne mpɔtam Asantema mu na so ɔmo de bɛkɔ baabi ɛne ɛyɛ ɛsɛ yɛbɛsi sɛ company foforɔ koraa ɛde n'ani ɛkyerɛ hɔ ɛne ɛwɔtwe mpo adukuru ɔmprɔ wɔ hɔ no enti ɛno ne signal yɛde ma aban no yɛmpene bɔ mu kɔsi refinery no ɛwɔ awaso wusɛ saa dwumadie wei no yɛmpɛ sɛ wohwɛ ha si a politician biara ɛni ha ana yɛbɛtumi aka ne pɛi sɛ seesei no a yɛrekasa no sɛbesɛbe mprɛduasa parliamentarian ni ho ayɛ o yɛni ɔmo mu gyidie kyerɛ sɛ first no a yɛdi akyire no sɛdeɛ na meka kyerɛ o first no ɛba national budget emu sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo si refinery no ɛwɔ kyɛ bi saa berɛ na parliamentarians ɛwɔ hɔ a yɛ parliamentarians saa berɛ Honorable Esiama yɛne ɔmo nyinaa kasae Honorable Osegye ɔmo na di anim yɛne ɔmo nyinaa kasae ɛso so de aban no akyire ɔde ba yɛn sɛ o ɔmo bɛsi refinery no kura mmienu baako wɔ kyɛ bi baako wɔ nyanyini na sɛ yɛkɔsi kyɛ bi deɛ no first ne yɛwie na materials no asa ne amesi nyanyini deɛ a wobɛyɛ ne da yi so edi si sɛ ebiak yɛka sɛ parliamentary caucus obi anim sɛ Asante region ɛyɛ predominantly MPP ɛnso ɔmo tam deɛ no ɔmo ayɛ ɔmo nyɛ hwɛ eti sɛ ti a yɛte no yɛkasa ɛde ama nyanyini ne mpɔtam ɛde ama Asanteman efiri sɛ yɛntena ha ɛma ɔmɛfa saa bauxite yi ɛmfiri anaasɛ refinery ɛmfiri Asanteman mu ɛnkɔ either sɛ kyɛ bi anaasɛ awaso eti saa bere yɛhyɛ da ɛni sɛ yɛka parliament a yɛtwerɛ memorandum ɛde kɔ hɔ parliamentary select committee yɛtwerɛ memo ɛde kɔ hɔ enti sɛ parliamentary caucus ɔmpɛ sɛ ɔmo tu ho anamɔ bi a ɔmo wɔ saa document no a ɔmbɛtumi amake reference yɛsi afei mu bosom sɛ ni mmiɛnsa ɛkɔ nan obi antumi nka ho hwɛ ɛno ti sɛ yɛafa ato yɛn ho so sɛ sɛbesɛbe mprɛduasa mpanyimfoɔ sɛ sɛ asono mmienu oko a nnua ɛwɔ kwa yi mu no ɛna ehunu amane NDC ne MPP foɔ ɛna de nyanyini bauxite ɛgura tɔpere wei ba ɔsɛ mɛfa ɔmo fa ɔmo de kɔe so nti ɔmo delay ama nipa ɛwɔ hɔ no amaneɛ na yɛhunu konyanyi sɛsɛ adwuma ɛwɔ hɔ ayɛ ɔmo ɛyɛ adwuma ma zoom layo ɛkɔ bɛsa afi ni ɔmo kura mpo yɛntimi tu ɔmo ka ama nipa egu hɔ ɛbrɛ enti yɛka kyerɛ aban sɛ saa bere deɛ Asante Bauxite ɔmo timi afa ɔmo wɔ mining list deɛ aka yɛ parliamentary ratification of the parliamentary report a yɛn nyinaa yɛ contribute to yɛ a yɛtwerɛ memo kɔ yɛn ti parliament ɔmo ratify na anigyesɛm a wɔm sɛ refinery ɔmo bɛsi refinery a yɛka ho asɛm no bɛsɛ 3.5 kilometer square refinery a yɛbɛ build the city at the cost of almost $3 billion ɛde adwuma bɛba hɔnom all the parliamentarians anaasɛ ɛwɔ Asante region enyuma no bi ɛbɛtrɛ ɛde akɔ hɔnom wode nam Kumasi ha sisi a mpuntudwuma bɛn na wɔmu ɛyi yɛfrɛ sɛ ɛba first yɛsi akɔgye sika wɔ Sano Hydro yɛde yɛ flyovers interchange wohu bi wɔ Kumasi a nti yɛka kyerɛ aba in fact so ɔmo ratify ne ama metu bauxite na ama Asantema yɛso yɛnya ho mfasoɔ na ɔmo yɛkokɔ asa sɛ ɛkyena yɛbɛte sɛ company foforɔ ba ɛne yɛmpene kyena baako no so ne sɛ yɛhwɛ nkrataa di kan ba abɔnten ase na ɛne Honorable Osegye bɛhyia no a na kyerɛ sɛ adwuma yi nti yɛbɛyɛ railways firi Buankra akɔ Nyinahini mmienu a alumina no ɔmo de bɛfiri refinery hɔ aba Buankra ansa na akɔ baabi a ɛsɛ sɛ ɛkɔ asɛm bɛɛ na ɛbaayɛ a afei deɛ refinery ne ba yɛyie fɛ Asantema nkrataa di kan nyinaa ɛdi adanseɛ sɛ refinery no bɛsi Nyinahini na baako akɔsi Kyɛbi na alumina no ɔmo de train ɛde asesa aba Buankra ansa na firi Buankra akɔ smelter no ho ɛwɔ akɔsɔ monitor asɛm bɛɛ na si yɛ afei deɛ yɛbɛyie fɛ Asantema mu nti yɛsrɛ paa aban hwɛ na wei deɛ refinery no mesi Asantema mu na yɛni ho dwuma ha sɛ mobɛka yi a ɛkɔba sɛ kwan sɛ yɛ no mutu bauxite free awaso ɛde bɛfa ha ɛkɔ no yɛ kwan nyinaa sɛsɛyɛ wei deɛ yɛsrɛ yɛkuta yɛnsɛm kɔtɔ ne asewa
aban no hwɛ na yansa mfa car amesesa bauxite no ankɔ baabi amesɛ yɛ kwan ne antena mfuturo. Mpanyinfoɔ sɛ nsutadeɛ na ɛtene kɔbɔ esukɛseɛ mu. Nsa a wɔde hyɛ nko no, saa nsa na wɔde te. Nea wapoto ama na afei wɔnkyiri sɛ wɔde bom ne sɛnti. Sɛ wɔbɛtena hɔ ahwɛ sɛ hinahini bauxite wɔmmetu na wɔmfa nkɔ baabi nkɔ refound deɛ ɛnsi. Daabi o tom. Ti aban hwɛ na nkratasɛm biara a ti aka mu no wɔnhwɛ sɛ wɔde nneɛma bebu gu akwam ama Asante Bauxite Limited na wahyase atu na wɔn nso wɔn mma wɔn nananom anya adwuma ayɛ.